de Sompa kase bosom anopai nana KJC company limited ko ba simprimo awoton adansie hu ne ma no pa no nsia kase bo ene de bremu na enam Sompa 106.5 FM akra no esanso nam ye headquarters e wokumase eye Sompa 93.1 FM ena kumase hona ya Ayiko 100.9 ena Paris France ya Adamfopa radio takwa 4 asom e wo Sompa 101.1 takwa de Sompa ya 103.3 tachiman Sompa eye 106.1 FM Sunyana Sompa ya 98.9 and Kwanza yen Sompa 90.7 and Adomaya Sompa 101.3 Mankasim for Asum ama Gradishin nyina womo enyine bone bede kama ewo Kingdom 106.1 FM and a decoder so eye Sompa FM Facebook live ubetimi ababe kan ho Aya Sompa 106.5 FM Accra or boss Sompa 106.5 FM Accra na wa like page no share ewo YouTube and na Facebook nyina na your website no aya www.sompaonline.com nana KJC company limited no pa no nsia kase bo na wutie no sanso na endpoint homeopathy clinic ayare sabia papa efie eje na bababa eno achi no secure sanitary pardon so eje na tata ensema ye de esomo no Dede makotene no ebini Ghana mampanyi yera John Dramani Mahama senya de obetena se no asoso so amansemtrofo yabro wo mu na sansem kroya na Ghana Journalists Association de krata babonten se policefo wo ma hweya wo mu dwumade bi wo beche wo ho afrim Ora Paul Adomochire ne nipa mienu bi a special prosecutor adokwa aduanyantam wo mu komu no wo masem no eda so hwetwere ba ho Honorable Alexander Afenyomankin a minority leader anasa edom kuma wo mahebedwam banu dani nasema wodi atudwane se ansana NPP for bekono na Ghana city no wo mo aye ho adwuma yie pa na Water River Authority and Northern Electricity Distribution Company NEDCO ampanyimfo ne adwumafo no ya wo mo atifido fam dia base free na dekri wo mo nya adwuma biu enu achi osagefo wosi adio yo Dr. Jimambedu otoso mienu domahene sabre ya bona baso ewo dwumade bi ewodi ewo ne mpotem na yabakwa nsem foforo mu na amana no de enso so ya de ababasom ade afri ho ensem pi kan wenum ho ne de somo sakasebo ewo Sompa 106.5 FM nana KJC company limited or ton densi mu ne ma endpoint homeopathic clinic awoko ha ayaresa papa ena wubenya secure sanitary pass ma bambo etimi ejana na so bra bosom yakwantuo ye twapo kokko no wo mu na ebo ye chidom ama Sompa kasebo etimi edimu ye ne de kasebo esomo no pai eyemme Akosoa Abaoagye ubetimi afrem Akosoa nshira mene medoba Abaoagye Kodie boatin Afei ansam ne chemu enie Ghana mampanyi yera John Dramani Mahama ade atudwa eno dabra na soafo abedi chira won mo final batch na wo pa won mo ntoma na sempo won mo so afene mo soi ade akere no no eno wo baba chiro se enuoma bi koso wo ma Ghana mu won wankasa na ni ahunu bie na asabi onyade obetena sekura amade adumfane abesi kotia ajeje bode batma ma abo apete kura bedie adore sade wo abra ya nwene nam wo kade akwa akosi se enensem chirofo pinu aye buru wo ma Ghana mu no sabi predu asanya de obetena se na ban na wasososo ewo kwan bi aso na nanu adade oche yakura ye na bofunu ene se ensemtroni ba ko de dwuma ewo multimedia chese asrafo dom bi akwa buru ne ya ne nyina no yese wo ye obi interview ya chese ne nyina no fa Magdan company wo warehouse a yese was Printers Road na asrafo bubuo na chese ensemtroni akwa gina ho aye na dwuma mopa ensemtroni wo magane mu eno no chese sanwe maro de won tena sensoso na banya de a won betena se no maye nhwehan wo sade no nam so nti wa pa wo nipa birim se sade no ekoso no wonye hwehwemu emfanfa ho. Allow me to condemn in the strongest terms the recent incident involving the manhandling of some journalists by our security personnel. Such conduct is unacceptable and will not be tolerated. I have instructed that the incident be thoroughly investigated and that the officers involved be sanctioned accordingly. As a card-bearing member of the Ghana Journalists Association, I will not preside over a government that abuses or intimidates journalists in the lawful exercise of their duty. A free and responsible press
is indispensable to our democracy, and we must all work to protect the media. I'll soon convene a meeting between the heads of the security services and the leadership of the GJA to plan a program to orient our troops to recognize the media not as enemies but as partners in development. Abusuawa Ghana Mampanyi Yera John Dramani Mahama na wawie kra no anu ade awewosem ya na anu ada esiye wo bogu asantemantem nam so mankwada mabunu kra enipa dunsia wo nyina hwere wonom nkwa anam ka akwanhia ho no wonam so ade yakonsam amabusua. I also take this moment to extend my heartfelt condolences to the families of the 15 young people who lost their lives in a tragic accident in Obogu recently in the Ashanti region. This is a stark reminder of why our Big Push program prioritizes the dualization and rehabilitation of our major highways to reduce the spate of accidents. Honorable Deputy Ministers, friends and family, the Ghanaian people are not standing still. They are striving, they are hustling and making sacrifices every day, and they expect us to match their urgency with action. Awusoni ekwati ye Ghana Mampanyi Yera John Dramani Mahama. Yentu akase bono so Ghana Journalists Association asem Akosua eka ho asema His Excellency John Dramani Mahama de na no atomo biem na Ghana Journalists Association panyi pa GJA President Ora Albert Jomfo wono so de na no atomo biem se Ghana Police Service for monya hweye pa ya momo na mako nso 7-day ultimatum momo made ansam besigina ye ede afa kwan ya mofa so a temamufo ne nsentrofo mo buru wo mo no ho kokobo ene ye de mamo no se mo anye ne esafata ene mu dwumadie ya police activities bi ya betwe ho afri ho na no na Owura Albert Jomfo ba amane se eba ne se ne yete ne se ye no ane se na amene anasa afo ne yekwata anasa wo ne yekwakoyie se o centronia wo ye na dwuma na wokoje bro bitins pa anye se bitins kro na no sutro bi a ebra blekuma no se kwaso centroni esotro ye bono sotro ma ne moma so kra soae e ma ne hunu nyina ye pose e ma na no nyina na ba bia ya chia kra adentia eti wo mo besre se Accra Regional Police Command ne panifo e ka ho nyina no wo mo anya hweye e wo saa ne ma no a e kokoso no ase Ghana ha ye tietia centro for fa hodie so no ena mako enson na mo de ato ho e de ama wo mo. The police should do the needful by writing or responding to our formal request. We have formally written to the police requesting a full investigative report on all assault cases, including by non-limited to that of the Abekuma North elections rerun. And we need that to be done. We expect these demands to be met within 7 days from the date of this statement. And I want to reiterate, I want to take this again. We expect these demands to be met within 7 days from the date of this statement. Failure to do so will leave us with no option but to advise all media houses across the country and our members to boycott all police-related activities and declare them as enemies of press freedom. Adentia and central for fan hodie de yentena ho manipa bi emfa emmoso sa eti yemma empanifo ne titu Ghana Police Service for enam akoma nso a police officers no any civilians no a wo mo bru central for ne sesembra ene wo mudie we yensem o Ghana Journalists Association we president Owura Albert Jomfo etutu dwa Sompa kase bonso edi ho danse a kire mu afeye konsen fofomu na special prosecutor na tana ye wo ma Ghana mu adekwadu aboni pamiensa bi na former board chairman Yera ya wono na wada Ghana Airport Company Limited no oropo adomochire ene ni pamienu bi oka no ho ene wode kwadu abo wo mo se contract bi a na one more eye ho adwuma na efa Ghana Airport Company Limited ana fe private firm bi eye adwuma ko bi ansa abayase ya no proprietor no wada Strategic Mobilization Ghana Limited ano na waka ho bi no ana wo mo kwatena se asensan sa contract no na contract no wo mo kire se wo mo breachi Procurement Act no enti kwan ya na wo se wo mo fa so no nya sa kwan no kora ana sampanyifo no fa so masikasam ne ho ensansam bi amane mane a e wo se mu hwehwemu atumi ekoso na
owura po adoma kyerefre no adeba ene baba da dwa sempanyifo akwakofa no wa eneyi won makache ya won masase eye mu ehwehwemu na enro da na special prosecutor ne won mo a ebia eka ho de baba tu dwa ya wo kyeremu se papa no ne be conditions no wantimi amiti nam so nti woguso adem ne nyina no yese wo mo se won fa asase yantam se kakraka makomakom yenu ena emfa emra no won fa media ginemu ne nyina no ye ensase a ewo se ne din ena ewo san krata no so ana panyipare ya se bo no ro kra asase no kra no wo mi se bi mpo bo mpo da na kan fa se watumi atoma makomakom yenu edi asaba dia ginemu aka ho enam so nti special prosecutor tena ye ebo amane se owura Paul adomo kire ya mra bi atwam no na wo ye board chairman na wada Ghana Airport Company Limited no wono de oda so kire mu a won mo hwe kwampa a obetumi edna faso na eno achi no kura no owura baako a waka ho Kwame Bafo awuwa wono ye group executive and commercial service Edema Ghana Airport Company Limited ana owura Albert Agite Ejilari wono so CEO ya governance system watano sampanyimfo miensa ene ne wode kwadu anyantam won komu a wo hwe ba bia emra no ebetumi ede won mato meka wo se Sompa kasebo ena wutie free Sompa 106.5 FM Accra na KJC Company Limited sanso na secure sanitary pass ena endpoint homeopathy clinic ena eboye chidom honorable Alexander Afenyomakin edom kuma wo mrahye bejemba no deni na wakasa kyeremu se na anu a Dr. Keselato Folson eba mrahye bejem na wode media budget ne betu dwa no wo wiye ne time wode to wode koy ne se sidi no apeke na sidi na apeke no ono Alexander Afenyomakin de tu nanim se MPP for na ma ne peke ye 2023 ansa na wo moko MPP for eye hu adwuma eti ehu aba no ase MPP adua na NDC etwadie eti momo magye no nyam ne mfate se de wo na aye bibire ebi se adwuma kase pa ne adwuma so ene adwuma den no MPP for na ye no MPDC for edi hu fa so nti se wo bo bia ba so a won fa ba so bo no emma wo mama nyokuo no se wo mo ye adwuma so ene adwuma den. But today that painful decision that came at a cost to us is what you are relying on to build the economy. Can you deny that? Mr. Speaker, the finance minister boasted that our debt to GDP ratio is at a 5-year low and that the public debt dropped by 113.7 billion in 6 months. Mr. Speaker, this is very misleading. The reality, however, is that no significant amount of debt has been paid off by this government. The statistical drop in debt ratio is largely due to the debt cancellation and restructuring achieved under the previous government, combined with the city's appreciation effect. We ask the minister, exactly how much of Ghana's public debt has this government repaid to claim credit for the reduction? We eni yeti ye honorable Alexander Afenyomakin edom kuma wo mrahye bedwemba no deni wano ene kasa ya Sompa kasebo ye dia somo anopai na Ghana mampanyina sase ya waye nsakraye awona mamumu ni nyina no ayese ne baye beboa ma Ghana no ne nkanko ne mpunti obetumi agina ye nam so nti nipa ohunu se babia wode wahye no sabio antumi amwa ye wase watumi ehwe wonim de wonyansa ane wankase wo hofama so na watabiri wode kwahye babi foforo no wahye ya wodane nuema musa na acting deputy managing director ya Ghana Airport Company Limited watano obobia da kupoku anenei Ghana mampanyina sane dibre ede dibre foforo ahye ne nsai wo kire musa Ghana America Trust Fund secretariat wo no eho ana se bre wo kwakwa administrator no kwakwata no ahye atoto nuoma na wode aboye papa na wo hwe Mohammed da kupoku 2025 ya March ni mu ana Ghana mampanyina bo ne din se won kwankwa ya bede akire eye acting deputy managing director of Ghana Airport Company Limited wo tinese wo baba tena so kra no nhye dan che bia ana mampanyina san so dan dibre na sa na wonmo kiremu a na sama no eba no sa medical ene won sansam wo man no ya sabia ya pom dini mu sansam no a wabene mu yie papa enti eno ana chasa enhyemudia hodo bia kokoso ne afutuo bia Ghana mampanyine jeje ya different panyimfo atwotwo wuro akuku dambi ho no na sa esafata sa eye obo bia da kupoku wasanso man dibre foforo na wokokosho sane be ya mahama ke no a Ghana mampanyine ye rojonjomani mahama o kan ho ntam na nanu wada kora okopa ho ntoma wa mamra kwaso no ebetumi agina mu ebesi pinasita na aboa ma yaresane ayarehwe dwumadie so atumi akoso ewo my Ghana emu
Osajefo Osia dear your doctor Ajima Bedu Tosumienu eye doma hene na ye mpumtujuma bebre won important woni ditru efa honedie ene mpumtujuma enam so ema owura Daniel Konka wo ye health director de Doma Central Municipality wo de atodwa se wo himpoyin wo bomodini ankasa na bro no central for kasa na wo chem se wo hwe na nana muntu a wo tu sa honedie bekoyi a na se fatafi se ye kan yasem bi mpo se wo ye nyame sompa efri ho a ahonedie ne tosumienu na adwuma so ne adwumade na ye no ebetimi aboa ma yare nketenkete a ebe ni pedua so na tete ye no eyi edi efuru ofise yare bebre no a eyefi Ghana fododo na ebi yefi wo mu ni wo mu huni ahonidie wo fom nti ena yare adoso se ahonidie mane muso a wo bon se yare bebre ni befiri onti se wo hwe osagefo ose adeyo Dr. Ajima Bedu otosumienu do mahene adwuma wo ye ne de wo bo a wo bo a ne se fatase na yebo ne chidom na yebo ano ebuwa hakomden a ya dwenye enyanko so ne wo hwe yare bebre amanfo etimi enya omo na dodo na ye environmentally related ya montin so a ye diponia the main kakesi kwampa malaria baako cholera baako typhoid Ghana de asafibia no betinya cholera case malaria de na liba ni se ade baako a Akosoa Kodie promoting na o se kwa de hukini kese paani enyina na osagefo se mrano ono ankasa nam monte so na o yiti no clean na ade baako osagefo de ama paani tika na yo fa kano ebindo obotu batromo sika de pe se monte so osagefo na oye clean na no to wa yare ankwanko sabia sika na ba obotu ene bro yare kwa yare sabia insurance wo asu bia kodi de ko ya ukufi bia piano special de bi na ya de aye doka ho ti wa yare ankwanko da yare sabia sika na ba obotu. Anyway, nyina yowura Daniel Konka wo ye health director at the Doma Central Municipal Assembly and obo amane se etuna bi esika edigu ye botuman ke di bedidie no ne ye de san yare adan ya eyefi ahonidi a ewo fom na wo bewie no ochem se wasagefo se wo hyenhyehyɛ ya wo de egu akwan mu a wo ebeboa panti se o manfo nyina ata na chi evi se prevention se de bia ye kano no is better than cure. Hyenhyehyɛ mu na Ghana health you two and the organic arm and the public health arm no ye say boy yare ho ban e ma yare ne ma that we are really be not require sabia then the clinical arm no e be show it is she is our whole mo na say boy na ade ti na ye better she said the ya ye be bodo ma man ho ban e ma omo ko yare it be tai ba ko pa e te ti ni say ye de sa man fo be yare e bo ho ban ni so fa di we sa o say te ti de ya de di de ni ne ti na ye to so sa ga me de ki show say me fi do ma ha transfer na example ye be ye ya to we any ayeti ye eyowura Daniel Konka wono eye health director Doma Central Municipal Assembly eno de abasobo ema wasagefo wose adeyo Dr. Ajima Bedu ewo adwumaso ne adwumaden oye Abaoagye to ansam no so na ye kwa tifeto fam Voter Review Authority ananadko adwumafo bi anaka sei wo mo kyerese free na de kropoko mfa ne nko mo dware a wo mo mpaipa tamale kropon ne mu de nyade ombesi ho ne wachina na de kyeso ka ho ye ombekwa akwaye adwuma na ne nyina ne yese wo mo dwuma ni baako ya na no wada wo ne dwuma ti aban ka mu wo kwakwaye na dwuma se ne yese ne fata na maburu bi a wo mo tamale atumi akwakwa abrantie na free ne kam agina ka no atwe na free mu de mpentoa ene nnua nkonti ba ya kyese wo mo de abro no anya brotrofo na wo mo se nyame nko a ene di abrantie no afofie enya sa de anka wo mo funu ena kyese nkom kwoto so na asasam no akoso no mo kyerese aye ayem no na so we kan wan prensa so na ase nyade a won betena se ayen hwahama sade no wakoso na wo kire mu se 2016 mu eno sa bia na koso ebra wo mu se nipa bin won ma illegal connections a won kokwa afiefiem se won mo kwakohwe na won mo twetwam na no so wo mo kwa yo mo se nipa bin buru wo mo ofie opa na nyasem keto ma na no kra aten kwankwada 2017 mu eno so wo mo kire se abanka na wo mo timu kwakwa ye adwuma emabunu gina won mo sa adwojo kai ne tai Chase, woman to me who had the Kodie Poti, and Mabuna Watamale, one more year. Now 2015,
ɛno so wɔn kyerɛ sɛ VRA ɛne NEDCO wɔn office a ɛno so watamale no ɛno so mɛburu kɔtɔ hyɛ wɔn so sɛsɛ nneɛma wɔ agyapadeɛ ne ade a ɛsɛ yɛ nya asɛm ketewa ma Ghana ban wi akyire ɛsa de wɔn ankasa sika na kɔkɔ yɛyɛ ɛma 2019 deɛ twa wɔn nsunumu yɛ no koraa no nim sɛ nkɛgya ankato atwa ɛnya deɛ bi bɛsi biemuo yɛ biemu asanso asie no ayɛ sɛ ɛno so wɔn kɔ afiefie mu saa sɛ wɔn sanso akɔdwitwa illegal connections a Ghana fo bi no ayɛyɛ ɛwɔ tamale ɛma ɛno so nyame anim yie ensuo bo wa wɔsi abo nkasa pɛkyɛ me so wɔse Ghana fo bi no ne mabunu bi a ɛwɔ tamale kuro no mu ɛno so hye wɔn hye toro pa na ɛhɔ deɛ ɔmu di wɔn mpaboro ɛpam wɔn sɛ bio nkokɔ enti saa nneɛma no akɔso no wɔn kyerɛ sɛ wɔn abɔ mu amane aboa enti wei no asanso ababeto so no kyerɛ sɛ dabi asɛ ɛyɛ akɔkɔ yɛ mabunu na ni da hɔ ɛyɛ akɔkɔ sɛ asɛ da bia no wɔn ba so wɔn di wɔn mpaboro wɔ abra ɛne kwan sɛ ba no saa ɛno nti ɛna aka obi ama putupuru hyɛ mu ɛno ade kɔ so mo matena se adwene wɔn sɛ dabi sɛ wɔn ankasa wɔn kyiri wɔn a ɛbɛyɛ wɔn ayibɔne nam so nti wɔn adwuma ani no a wɔtwi ne hyɛn na wɔn kora mpono ma mɛka wɔ bi ani di wɔ bi atam ɛmɔ nsuo ngu wɔ bi aso mo atɛkyɛ ɛmfa ngu wɔ bi aso na mɛburu tumi gyina kaa no etimi bo ne botoro ɛde mpantoa ne nnua ne adeɛ boro no na sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ yɛdi twam nam so nti Volta River Authority ɛne NEDCO adwumafo a ɛwɔ Chivido mantam se efiri nadu kura yi wɔn de wɔn nneɛma nyinaa gu fam kɔsi sɛ Ghana ban de ne na bɛsi fam na hyehyɛmu mapa akɔso ma mabunu a wɔde sɛ huru kasɛm wɔ no ɛmra atumi ne wɔn adi na Ghana ban de krata babɔntene a Ministry of the Interior awɔsoafo no ɛna ɛhyɛ wɔn mu nsɛm so ɛde abɛto dwa ne sɛ nyame adom adwoada ɛyɛ August 4 no ɛnyɛ public holiday ɛnyɛ afofie da eti nsɛm bi ɛnenam social media sɛ ha saa da no ɛyɛ Founders Day no yɛtwam sɛ wo hyehyɛ foforɔ a yɛde aba ɛfa public holidays no ho a Act 2025 no na saa Founders Day no enka ho abandada no na edi a foforɔ ya obaye hyehyɛ foforɔ no enka ho na wɔn de to Ghana fo nyina anim sɛ yɛwɔ holidays ya banyade atomu ɛsɛ so ɔmanfo nyina akɔhwɛ August 4 nyame yɛdom ɛyɛ adwoada no ɛnya afofie da mu obia nkɔ n'adwuma na obia anya ne pɛpɛpɛ na atimi aboa ama Ghana fa ne ntoma pa eframeka wo sɛ kasiebo wutie firi Sompa 106.5 FM Accra nana KJC Company Limited no pa no nsia kasiebo ɛna wugu so a wutie no sɛ wo pɛ adansie ho nneɛma papa Ghana ha de wayɛ sɛ kokromoti a wusan ho bɔpɔ a enye yie no ɛyɛ ɛkoa ba simprimo yɛfɛ no Alpha and Omega ɛwɔ adansie ho nneɛma mu eti sɛ yɛ nadoa sɛ yɛ plywood anase bia ɛyɛ building wires ɛyɛ cement anase iron rods roofing sheets no ne nyina nana KJC Company Limited eton safro se brei na ade ba ko no se wo ye free consultation and a free delivery ebi a wabusuam obi anto ansase da obi ansi fie da woni first generation a wo ba besi fie edan na wo ba besi ne se wo pese wo wie dia ba bia ye kanfo dia ma wo no se wo de ho ba dondon sao de wo hyira no nyame nso timi hyira wo na de enhyira wo no so no wo de ho bata no a na enhyira no ebi aba wo so nana KJC Company Limited ekoba simprimo na enhyira ebu nusu se tam enye nwanwa samantam dunsie ne nyina no ɔwɔ nkrabata wɔ ha etikɔtɔ adansie ho nneɛma firi ne nkyɛn Ghana fo amowa mo ne na wo dan no emeka mfimfin wo besi awie enkrofo bi hyɛ dan ase ɔma kasoro hɔ ɔma ntimi anwie nana KJC Company Limited de wo kɔ ne nkyɛn a ɔbɛboa na wo dan no nso watimi asie awie enye nwanwa sɛ na anu ya Central Steel fo ɛma no outstanding services 2023 etimi mu aso ate sɛ ebere so na wo cement wo padansie ho niam na wo pa baabi a wo kwa wo benya die wo pa bia a eno achi no wo benya afutuo ye de begu kamu de akwa ma wo kwa wo benya free consultation na KJC Company Limited ye fa ne wo bema ba eti friend mu am won kran eni komase e wo 020 4355040 020 4355040 na wodem endpoint homeopathy clinic ye dem say homeopathy no a branch of medicine wo mo danso wo mo ye kontagro wo mo eye unique wo mo ni madwuma na wo mo no kwan a wo mo fa nuro so esa yare no ente se other orthodox medicine approach no it is a wo papa pa dia any endpoint homeopathy eba homeopathy ayaresa wono na more than 17 years Dr. Duboatin wo de bo adwuma etimu am wo komase amutie wo Sompa 93.1 FM no monkɔ kro no maboa hia e wo komase endpoint homeopathy clinic e wo ho
enti yareɛ bɛn a ɛna agye wo fa ho di abɔso yareɛ bɛn a ɛna atena wo yie die so yareɛ bɛn na amo ayɛ mmɔbɔ yareɛ bɛn na ama wo tamfo anya wo bra endpoint homeopathy clinic sesi a na yɛmoa wo ɛyɛ ma ne mɛma mo pa wo ɔba a saa bre wutimi sɛ wo bra nkasa ɛtɔda bi a na bosome so a na wo hu ne wonya wo ho prostate enlargement bɛma sɛ wo prostate ni mu ayɛ kɛse na wo nam ana baba wa ha mu a bra endpoint homeopathy clinic premature ejaculation low sperm count no sɛ ɛnyɛ problem ɛna wo yɛ bɛma na wo low sperm count a endpoint homeopathy nti no wobɛtimi de akokodura ba ne aboa wo na nkwamwa no ahode abam na wawo afa ho afa wo ba eti eba physiotherapy eba massaging ne nyina endpoint homeopathy clinic Fred Dr. Edu Boatin sesi a wono abefa ɛna wo won kran han so a ɛyɛ show signboard spinters kwan so ɛna wo behu no ɛna tema community 22 ne nkrabata ba ko ho ɛyɛ 0244 867068 ɛyɛ 0244 867068 and afei so 027-423-4321 027-423-4321 na wodem na secure sanitary pad de Akosoa obi anim sɛ secure sanitary pads no ye demu ankasa sɛ wo ye oba na sɛ wonya nu menopause a bosome so a sɛ wo pew sɛ wo mpew epokokɔ no de wo betwa na emom sɛ wo twa na wo mpɛ sɛ wo kekaw wo twa na wo mpɛ sɛ wonim begu ase sɛ wo twa na wo mpɛ sɛ sanitary pad de basabasa bi na hade bɛyɛ adwuma ye kanfo secure sanitary pads e de ama hotoso ene ema bombo eno no na secure sanitary pads no ladies we are secured ne bo eda fom na ne bo eda fom yi na kyerɛ sɛ nye no nko a pɛ kɔten no a ɛsɛmu ni nti no ema extra comfort ena enonum bibia kama na ye ne te sɛ gel no enti bomodi a wo benya long ena extra minty ena sɛ wo de ye heavy flow and as a light flow ne nyina ye secure sanitary pads mo amu Kumasi sɛ mo per retail and as a bulk purchase ye secure sanitary pad no a monko mama excellent cosmetics ewo edum PZ ena kwanda so estate taxi station obetimi afre no ewo 024 38-62158 and 024-38-62158 secure sanitary pads Emma Bambo ejana naso meka wo se Sompa kasebo ena wutie efri Sompa 106.5 FM Accra nsɛmpi ene ya bro aguso ede ama wo ya homeso ye ba ye de dia kanyina ebeto aso Munde dinam se menya foreign call. Hello papa what doba do be new se me fi London eko US na no kra wo kura fa me gba mamania na papa mo ho te sɛn awurade aduma habɔkɔ na ko jejesi eko bo sempene mo de woton adansi ho niema no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bɔ aduma kra sere kane no a na woduru US won so mafo bɔ ndin saa na papa US hakura de na ko jejesi company limited agi ba bia wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niema dia. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bie depo kɛseɛ bi ɛwɔ Akosoa. Ɛho na wo bia koto adansi ho niema. Na ɛyɛ no kura papa. Ɛyɛ no kura pa. A police station in Chenhua. Ɛkuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwɛ, we kura no miɛnsamua ɛna obi an foforo yawo. Baako abu akwase paase Kumasi. Ɛde baako so pokua se nkran ha. Obi ase na kodwojasi ɛyɛ bemaba ɛwɔ dansi mu. Wɔton cement, iron rods, banding wires, ɛna doa plywood and just said about dance roll. Te sɛ bibia ɛde hyɛ ɛdansi ase de kɔ wie. Depo no nyina nso ɛyɛ tufo bo. Wodu kuka mu a, wɔde kodwa free. Akra wuyi Akosoa depo ɛne pokura se de no kra to nkyɛn a. Wɔsa wo bi wɔ Akoteman, Tantra Hill, Iron City, Amanfrom. Wɔsa bie depo kɛseɛ so ɛwɔ Koshiman. Kumasi sepase depo no kra da nkyɛn a. Ebi so wɔ Magazine Road, head office no. Wɔ bie depo kɛseɛ so ɛwɔ Dadeɛ ntam. Edwe so Accra Road, Femeswa opposite Alhaji Celia. Ampaba Meboshen. Tanoso Breman and Amanfrom. Numbers of for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojejesi Company Limited. A Kuabas in Primono. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obedient himself a prostate. Na baby omutibiye screening. Emma Huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajjo. Na the friend premature ejaculation. No, bear maybe a one would offer
akosia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ebra endpoint homeopathy clinic na ye moa ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia ena akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebe kiro for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua Kweku minim se wa yeshe me kraman nane na so ebony show ho embaso Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double support as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me kan se yi ba akun, ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kase me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba misha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Sompa TV, Emma Akituapa. Amakatua pampa busuadam wase yetoa ensam no eso na England man mu ne yedru Leicestershire ehwonom de yakwa wie kase bono wachire wo wura bia wanya mfinhia na duoso ensia 76 ya old man na osuse anam ne nsaso ama nkodare do no a wan mayade na wantia po ewo kuro no so na wachire mu na sankora ne ko sama camp bi na ebra wom kokodru ye no enuane ankodare kokodi ye no aposifo akire mu se wom de yakwa ye nhwemu ewom amomo se duane no food poison bi ewumu a kese amwo akra na pomden ama nkoda ba sam wotwe ene akirei won mu nyina yare abom ama odomako akogu ayaresabia na ebere ko ba no sa no aposifo hunu sa da bi enuane no wo mu di obi aba wo semeyam obi aba wo fe na sane nkoda ne sibi company no na se ewo so mu timi hwehwe enuane nkoda ne diem enti wo mu duaduamu akokọ hwemu na se enuane ne nkoda ne die no food poison bi apiem eno ananam so ama owura wonya mfinhia no aduoso ensia wom so se papa no na enam ne nsa so ba bi om kokoshe ye no na se owura no mpesua so anom kokoshe ye enuane omudi nyina enam ne nsa so a eba enam so nti won ma kire no a ochira ba kukum ya wo kire se omra ma kire kire se ye ya enkura na ba kampo na awie kire enuane enkoda ne die no eja won ma yemtuo ane ade ama nkoda nwotwe ba bi a won mo da no anu ayedin kasebo no si ensema de so manopai de de makotire bi ne se Ghana Journalists Association ede enam akoma konso ato Ghana Police Service empanifo enim se encentrof ni a yebo no ne encentrofo a yetietie omo fa hodie so no temamufo ene police force se ye che omo ne mra ene wo mudi
Sanso na Ghana mampani ye Rajon Dramani Mahama se ensem trofo se be bro wo mo e wo America ne mu no onso so bio. Honorable Alexander Afenyomaken, minority leader, enso abamane se sidi no a na ho agina no MPP for na ye ho adwuma to ho ansa na NDC ebedidi ho. Voter Review Authority anonet ko adwumafo a wati video from Sefrina Dukre wanya adwuma bio. Abai dia todwa se adwoada enya afofie da anase enye holiday. Saa holiday ye August 4 no ye twam de ne ye fe Founders Day no etu obi anko na adwuma so na adwoada ye nyina yenye yafam de emfamoa oman no. Na special prosecutor Swabo Kwadu say former board chair ya no oda Ghana board company Ghana Airport Company Limited no or report do much ni nipa mienu bia waka ho no anam ne nsa so amaska bi amanan kwanta. Yenye de kase boy sumo no pay eyeme Akosua ago Abaoagye wobetimi afrem Akosua nshira mene medoba Akosoa Kodie Boatin. Nana KJC Company Limited and Point Homeopathy Clinic and a secure sanitary part in the boy chidom. Yahumeso yaba yade dia kanyina ebetwaso. Hajia special local food abakata sciatica. Rise and shine with Yas toothpaste and Yas toothbrush. Start today off right by grabbing your Yas toothbrush and squeeze a refreshing dab of Yas toothpaste on it. With its soft bristles, the Yas toothbrush